paint, whether imported, manufactured locally, should be able or should come with labeling. CPA Penny Yura Kofi Capito ena yetenen kan abusua ye kwaya nimu ewo gomwa mpatua anase mpatua ya no ewo mfimfiri mantam no emu abusua de womu ene se sawodo ani kiremu ewo gomwa mpota honom no a eyade se checkpoint bi ewo gomwa mpota honom na mpempino ya na aprosifo egina ho ehwe ehyan ahodo ene nipa bonfo bia so momfa kwa no so na omanfo japade ene enkwa ya omadi nsiaka ntam so mebo ho ban no omaya ne saa pepepe abusua tie na no fiada no ebra na donko anwum anase anadwobe duba kunum ho na police ni bia ye friend Steven ni kwei na owodu tia wo ye natwuma ewo gomua mpota ye no ewo mfimfiri mantam no emu ana omhu se ka bi eba na ka no ana eba no driver ni na wo yusu ka no na eye Burukia track ya registration number no eye GR6419-N ya kyerese na oba na ehwehwemu ene odanse ni bi nsam a wode ma ye eterese driver ni no stia na no wote a kyerese de no wo si chinchim stia no na utimu se na nikum na nikum na ekum kura no eterese no madi kan agina ehyan bi ewo nanim enti bra o magira ehyan bi wo nanim no ene ono nso ba na omugina no sai ko mahwe ehyan na edi nanim no wie a na nko mahwe ono nso so senene bu na afu na nikum na wo pentama koda wo so wo pentama kohine o abrose vijan wa mu akora wa twa fa so kora ko de baabi kikirikike montwem ho kikirikike ya kire se police ni a sesi a ye ka no ho asem se won ka atiasefo ho biem wo no Steven Nikwei wa twa fa no so kora amatere se won ka atiasefo ho ebiem afoforo bia ya wote ehyan mu nsusu no wona prepra ya emu edene pa ya sesi a ye kasai no akoye ensampa de ma process adwumakuru ya omani abere ewo empotam hodom na omudo mona kyeremu ewo Winneba Trauma and Specialist Hospital sa hospital we na hospital no na nse waje ne din pa din a waje yeso na edin fo ekyere se maami bia wono na wote hwemu a yekoyi no to wiram na ensuo buru maami ya bere ya se ni POP ne na mienu a maami ne wu ye sa hospital ho ene de sa ayarefo yi sese omote bia no mu ayedene ene police ni sese a won ka tiasefo ho bia ye wa Steven Nikwei akwa 20 mponefo etre so ma hye ehwehwemu ase adekode pose enam so ema sansensem no ba danse ni bia asem wode ma etre se wono de sade ka no san ho na driver ni chimchim stia no bonkum ni fa na animu saa no na otimi hu se oshankani no na nikum efiri se ba bia no wo free ba no ohwa na ekwan wapa ntina na nikum a prosifo gira no akoye nsem bebe ede amanu asabre opani wonka atasefo ho ebiemu ye ko ahafoano na ahafoano a ye ka ho asem no ahafoano south west ene ne empotamu na ye gina sesei no akoye bibi te se obia no epre se yemfa ne nipa ana sabi enye running mate emfama Dr. Alhaj Mahmoud Baumia na ne nyina no ene se woni a ewa santimanta kropo kumasem ha se ye fa baabi egina se yemfama yewura napo ebi no so kire se yemfama osechemen sabonsu ebi so chese yewura adutwum ebi so chese maame akoso afrima osai opare chief of staff yemfama no ene nipa ahodo bebre ene obia ebo wondin obia so ka na waka de waye ede abo aban ye nam so ma aban sabre ote akunya kese so a otwi ede akona nimu na wa friends amtrofo nhyiamudie bi na nkroto ahodo be se aduasa enwotwe ye wa hafo no south west mensene mu wa santimantamu na wa friends amtrofo saa nhyiamudie sa momra na mometie asem na omoye adwadifo nkroto ahodo bi te se kunsu banie krom tepa dome abra ebuakwa boma mpasaso himankwa na afeso so nkroto ahodo bi a eka ho omo so asem omoka nyina akere se wiase ba ye no sabi de waye mama na afie no onche se wode bom maame akosua afrima osai opare a woye chief of staff no maame na bodwuma papa Free Senior High School sisi Ghana mampeni na nado danko akufu ado wode bon ho asafo he sisi aso oba ye oye Free Senior High School ni ade no na hyase ne na futuo nyina no maame akosua afrima osai na odimu akotene nti nesa ko ba se bia Ghana mampeni na nado danko akufu ado free ho ede akode a na adenti na maame ne yemfa no kane mampeni John Dramani Mahama ayi wo ba ngoma sem obefo na na gene opoku ageman na Dr. Alhaj Mahmoud Baumia nso sabi wo yi wo ba
na say owie na ebo be fa pa yente dwadefo nan yeah mam fremo so pare na onye running mate ye odo ma ye fifi me bebre na aba say Dr. Bawumia yewura Dr. Bawumia fremo so pare a obeboa na ye be kom me so akodidiga ni aboma me no dawo say the be tumi a ope no nse betumi aka no intentem so tiesre yewura Dr. Bawumia said, only a mammy from ourselves, Parry. No from all Parry, no vote. No from all Parry, no vote. No from all Parry, no vote. Yes, sir. I get the 4 bay. I have found Southwest Kunsu market anyway. The market in the Kunsu Fonqua, if you never brave, no be brave, you're so, and then from your bra. Pasaso iba tapafo nyaba afi kumasi fo tano so ebuakwa benhia emne bebre ne ya twasi ase a ye di dwa no ne nipa baako so he nipa wa ase a ye do so pa market ne so pa na promo pa ye obi a yakoma ewo so promo pa ye obi a oboy bebre che say wura Dr. Mahmoud Bawumia se onyi promo pa na ofare ne run meet se de be ya tumi a ope no nsabetumi aka ne tententen program na oba program Anumere no nsiabre mekase na oguso a wo hwe Sompa TV so ne Sompa 93.1 FM ewo Kumase Sompa 93.1 FM ewo Kumase Sompa 98.9 Sompa 98.9 ewo Sunyane na afenso hafo ene ne mpota kwenya akone abusuafo no efa bi ewo ho eno achi wodo ne kiremu ewo nkranza ene ne mpota mu a Sompa 90.7 apam ena afenso so no tos ne abusuafo no so efa bi ewo ho Sompa 90.7 eno ewo bono na poye FM ye kuya nimu ewo ensamfoforo ma ne ye giremu ewo sene west abato mpasua no so de ohwe animu sane manfo ebesoma no Ghana marase bedwam 1 pp amonyo kono edemu yewura Joseph Kuma na ekase no kra na saye panipa edema Middle Belt Development Authority ana wode atudwa na wo kyerese ebra so so sane manfo no etinsem wo kanase na oto apa no edema no so ohwe sene district I think that MPP are buying now when it comes to development. Yeah, dear pa. And no, be a bit me who hanum. And you know, Mestre Minianum, I send for say election back on the 7th. Among whom Kunjuma MPP, I know hanum since 2017. Among whom Niama Maki, Yan Hanum, among whom Niama, yeah, Koswa, yeah. And you know, as a mutimi, Mammy Bade, Eco Parliament. Na me bet one year money na me sande more ba na omoma MPP esan transfer say the beya ma pa ye no ye betimi aye awie nyina because enem no enye about party I will support o about development and na wo hwe wasitam na de atoaba wo hwe de o ye development no and na de wide na de atoaba na over so many years na bibia nyi nkoso na the short possible time and near Martini as a son was in a West Animal beer. Are you happy? No, the thing says, yeah, I'm not the 2 million mamma. Let me, I am more. And very much a hand free. And then as a hand develop what may I bear me there because we need to be apart from Senny West Animal. And then with my capacity. Na enuachi wamananso ho wasande to ne manfo nim se nyame ya adom na omoto aba no edema no na omusan hweboa ama Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ebeto aso enwuma na omoye no a edwa kese pa ya obesi de ma de hye ye wonpotam hunu se empotam ho de ye ma menom ne papa no mu edwa no a ena omu de enti obehwe na wasi dwa kakraka de ma omo hweboa ma bambo mu nsem obi anya ba bi atena ato ne nema wo so kopa bi ato a wanya bi ato Maki ladies Minianum MPP for Sunny West for Yaba market is a better the apostle. In fact, they are no more catch them and say this is the first time I candidate I see market Hanover. No more face a lot of problems. I may buy and maybe 2 money say me buy with you or more how. Now my cow more how you know actually and we feel say almost how no going to how be a bros be and MPP are buying a lead and another father. And I hear Bawumia. So how we in your house. And my boss say, the American and NCBA, the contractor Abaso, Abahanum. Now, Niamo Mukai in Yatimia, I am. Even saying, okay, I form high we are. In Suta at the Champion, a program momo. Or share almost now.
esusa omo pese yesa extend ma omo na kwan omo de fa bayire ne fa so no enye ti omo pese e be grade ma omo na chance na omo de boss ni nyina asese omo fence omo fence ni omo gate ni so asese na mponche bewe omo bayire which is no na enye healthy nti ya de sede omo de too many ma na say enche bia omo say omo light so and so is a problem na when you problem be anka dwa kese te se kwam dan so dwan e so mutimi face but my assure omo say the o maka ni nyina na mate na akobọ me mpanyimfo amane nti no de be si bia in 2 weeks time no obo hu se contract abaso a oba be den anwumere mekanfo na be de ma wo se eya abomode ma wo nsanka anone ahodo a mpempi ya ye bo ho dawuro e de kire wo no abusua ye ka na ye kire mu de a kire wo se ye wo mizo na mizo no ye wo mumie no ye wo de yafra na de ye mfra ye nso e wo ho eno achi 5G nso e ka ho na de wo mu no se dwumadie bia ya wudie na behia nipadom e wase na woto nsanfra abusuafo so mombara se bia wo kwakosra wo ba na ba besra wo se bia be ma wo ko weekend bi wakohwe abusuafo na e ya gemizo se wo kopake ka na wo fie ho na wo bie boot ho na uhunu se ampa nkwada na nyina ni agese no a wo de bie ka na boot boko na nkwada no hunu se bia mizo na abase no a wo se wo ma fans se ya ofau wo kono amma musika kura no hu sampa wani ate efese wo ma mu mizo be je woni pedu na si ya tretre wo mo e wo apomden e kwa so abusua de wo mo ene se eya na mpempi no se oba bia no se wo ye na yefro anase bia wo ye ne ho ade na wo ye fie de ansa na wa ye pete mu de ne se no se wa anye ne yie na wa mfa mizo ankwase amfa amano a abusua wa hwe yi a obejao ten different Dr. Silas Sisia na muni nkomodo do bia no onsa beka bi 0246270221 0246270221 obi wo hono mu a ne de no eye sisi yade obi so de no eye koko abusua ka wakoma fatu yem wate sawo de no eye sisi yade koko ni ade na hawa 3A Herbal Center de duro abadwa so ye friend koko master de eye ni sawo de no wanu maduro bi ya enkwa kamakoma to yem wono mu akoko no ebefiri ho be hye ase na biem so de no ya yem timu a ni nyina so no ebekọ Misty Heba Colinac Dani Heba enuachi apedank Misty Heba Colinac Dani Heba enuachi apedank ukọ ho no na se wanya bia wo de frɛ number yi 0546 107 107 0546 107 na nyame ya adom na won saka bia ye de no so wonom na se bia wo de no mutim anase bia sisia de na hawa nya de se wonom a ebefa woyam na nyame ya wadom na se unya duru bi no mu a usiame a obechem skapa anase woni me line no obon se obeye momo de ama me fise kwa bena ma bo 0546 107 0546 107 wachira nyame ya adom a ye adwuma ya de siateka expert no ya renka ye bi e ka ho bia na busua ye ho adwuma na siateka de bia me ka kire wo se Ghana for ma bia ebinum mo de mo tebrofu dia na mo de to mo ma no we yare ye mfa nto nipa mo de enso mo ye ba hia koda bi ubusa de se de brofu de sen ena gerbetes hwan biribiribiri ai Ghana for ma bi de teze nti sa di nipa ya mo nya de hene di ngungu na ten biribibibibibi hwan bel bibiri gri hwan trede aden abra akoyo betu ni din ai adwo ni mo brago na ye fe ona na akora frɛ akora ya wo mre nti akora ba akopɛ ona na wodi ode frɛ no wisdom wodi ode because sabro of di wontimi mo ena ma ye adwuma we yin dem ho na mo ha wo because di no bo was spell mame di bi wo ten insira ba na kosoya brempoma Christabel Yehowa der hwan enti ehun hia wa hwe sate kakra ba chi akoda yi enti momoden na fa akora no bra ne yenya akora nipadua mu adwuma emfama wo mesra mo ana momo nso a enubna ahama enua hini mode mo no ye ka ho asam kire mo amonim se ne wo bia wo se hwan Herbal Center mode afono mo no sa wo woni a kire mo 21st na wo hunu de wo ho na wo hunu mfidie huntahunu aba ne ye wo ho a ye de ye adwuma wo ho no a bra ka wo betutu America de abusa santere nyina de woni a kire mu e wo 21st clinic efiri wo number mu kosi wa pampam ya de ye biada ye ho adwuma
wa wodie no mu na yɛhwehwɛ mu bɛma yɛ mmerɛ wɔ mpamu ne adeɛ saa nneɛma no nyinaa no kra de yɛbɔ ne sɛdwie na sciatica no kra de wonduru hɔ kwa ne yɛyi ato atwene ai yɛn krabata no so dɔɔso mantam do nsia nyina yɛ hɔ nti wode frɛ number no na yɛni nkɔmmɔ 0540 311 311 0540 311 311 na yɛnyɛ wo so abusua yɛn mmasi ha nwumere yɛmfa sedama akosua somua ɛno akyi ama ne bɔfoɔ pani yɛ wɔ asantima mu Kwame Redu PK Bazooka Azuka race to the power 7 ɛna afei nso so no ɛkɔba Jesse Simpremu ɛna afei nso Dr. China wayɛ latte ɛte ɛkyerɛ hɔ opiepia nneɛma ɛde atum ɛde amame na kwabra kɛse nie na yɛkɔ yi ma yɛmfa ɛnkyea ɛnsonko ɛnkɔ ɛma Beautiful Gate Salon ya ɛwɔ ɛbuakwa asenema so yɛsɛ Sompa TV no Sompa deɛ abusua wonfa yɛ ni agro kra sister nyame nhyira yɛsɛ wo yada yɛn papa yɛn so efili wo check wo style biya bi Beautiful Gate Salon yɛ wɔ ɛbuakwa asenema so sister nyame nhyira wate da kuma be yɛ miti wɔ hɔ na be miti wɔ ala wase ama wadwo yɛ kɔ kyena